Edroya. The Credia woman can addition. So Catasha prayer shall come munti. Wabak no pancoswa mandishan anti. Emily Dra. May ye de met me biama. Cosinkroma. Abi dear dear what you don't want to bore me. No bow. So bore me, Macosinkroma, dear. Messiah Assassin. Bonsu. Me power. Me cook room. Nanya can pass me baha. Na me mamma crame and then me down and I want to walk for her. Me by ya. You make any man say, one swing! Show him a frack on Yana. What did you make a choice? Yeah, Uber to me, watch the dog. A phone cassa. Aye, and a bush of phone cassa, maybe but what? Eh, the two in Sakunano say, I toy, me back was in Kurma. More fun and snack on Yano so. And mammy, a bushia. Just a me ban was so. Hey! Anyway. And twice to be your cry. Anyway. So. He didn't want to send person to free. Same year. And Punyano, men person would do ram. Chong, I mean, one answer, Macosi. I was along now. Now, person just saw your wire. Oh, person just saw your wire. I put him in your way. Massa. Laura, no, monsieur. So, now what to say? Now, so one ocean. But I'm sure I was What the was it? See how I say, you must order shit. I couldn't come on there. Miss my friend, a phone, Miss a cotton swan fancy. Let me say, oh, yeah. And if you chain, I don't know what it is. Mrs. Another panel. Chombawati. Now, did you say? But you're from a crack. Oh, voice of cram for crashes and yes, wolf, Papa. Hey, also wolf. Vidasi. Let me meet you. I get to see a bloom. Jaja, they win Miss Ghana now. They should miss little pan and make up a pan and no food literature. Die. She. No more. Jaja. Hey, Radia, woman, what to do must know who said I don't know. Hey. So, media may catch you. Me penny am sao. What banam in fear? Radam da kodai. Sase mamu ya hodele tiwa. Wa buru samso. Eba cancer wakese e de akira wo no. Wa no huru twamanso. Aniwa. Wani akosim kuruma twamanso. Akonwa no hunti. Wani edi aprapre. Ti be srawo. Sa wo be fia. Na me ni ho. Ana akosim kuruma ni ho a. Radam na koda. What did they make am? Me minim. Patrol minim. Say me minim say mami oti we. Omu nyina ka ho bi na omu ni akosim kuruma. Won pesa kuruma da. She. Make a come me too on me nusa. Yo. And I may need the whole. Some bana wuni when I mean Nadia and I may hear free mammy. Hey, Eraba. Ah. Do me uncle. But customer can see. Nadia. Oba. Hey. Manuatio. Blabas One siam. Basim. Yakra. Patrol. When you are some musician, him now with this from Hannah de Piamo 2 man who say I was in Pumas. Mo. Oh no. Basim Uncle Jam Kisua. Ah, Mamma to Jam Kisua. Hey. I still like you never can so much. Hey. It will be a pa. Hey. Chance be any more so. Quite. Also, dear. Hey. Anyway. Messi, dear, will no tea. Let the come then. Hey. Which is a woman, yeah, won't be your day. Watching. Yammy was standard. On one, I could know. You remember. I'm not more. Now I'm swear. Oh, I'm not doing oh, but I say, we hear me the pa. We are so that's be when I until maybe as I know for Simon Sudan. Did it 20. I don't say never body you wanna. Oh, yeah, my body be and she say, I'm say, I brought be or Tashi Soja Talion and I'm Cromasi. Tuntum Tentibisa. What should answer? On an Cromasi. So, you never cost so I knew and on a watch I couldn't come.
so pese ko bɔ ne ho ban na bɔkye bɛka kyerɛ me eti bi so no me fɛ kyerɛ bɔkɔ mama bɔkye kura hu sɛ me kɔli na di nkomo na me fɛ kyerɛ mbuse gato bi baabi o sɛ pa ko hwɛ no me se krache ɛde ne kɔ so no gasam na ba mo bai na so bi se bɔ me ba na kyerɛ sɛ ne kyerɛ mu no obetime aboa abɔbɔakye ho ban wɔ nisuo ani sunsun mu nyinaa ɛkyerɛ sɛ ahenie anuafo ya ahenie yɛ kɔ so yi ɛme sɛ ɔbɛnbɛn bi ɛna watete bi nneɛma ɔmpɛ sɛ ɔmode yɛ bɔakye besumade koro akoro ɔfiri mi sa de sɛ bɛkɔ na me ban ɛne dɛ na ɔbɛtɔ na me so bɛtɔ bi so mpɛ no ho asɛm ɛte do ɔno nso pɛ na busua pɛ asɛm ɛte sɛ de nneɛma si kɔ ne sɛ de ɔmo nhyehyɛ ɔmo hyɛ no ɔma ɔntwe ma ne nsi ansa nti ɛneɛ oba tia bɔakye na so sɛ ɔbɛbɔ ne ho ban so kai no am sɛ krache do ka ne nyina me de mate aso me de me ba sɛ sika sam de ayɛ ne bi ni kapre o sɛ ama me sika sam pa na me pɛw no ba me pɛ mo busua me pɛ mo asɛm so ani sɛ me ne me ba ka ja jinjin ntwa nti ja me de to wani ne nua ne nkasa no ne me nya adwen koro na abrante ne bɛbɔ ne ho ban ama me na bibi ya na ba me na wonim sɛ nuafo me yɛsɛn obi ana ne ba akɔse nkroma sɔle a enema wo yɛ nkroma se ne sɛ ɛsɛmɔne fo nkɔla wo nkroma nyina mu di akɔse nkroma akyi bosusu so ba ya mmɛma bi o ma yere ron so wo se di n'akyi wotu wɔ me nyame na de bɛbɔ ho ba ma me ɛso ade bi wɔ na nyame ofiri so ma na a happy na wi I too late so it's also ba boa ne ne nkasa ba me wat me dem bo benim so de ne no ɔde na nkromo ase fɛ na MP de fɛ na MP ai me no kre so ma adwe dodo sa kokɔ ne ho amodia anya kue no kokɔ no wo ba ya pomu wo ba no ba ne ne agua se sa na wo bre ba no pomu yo kokura dodo aba me das mo kan ne kre pa wa hye madam fo pa ɛna ohia bambo se na wo ka no efi se adokura meka to ohia bambo ne se eme bi ne boache ete ene fofie akire wa edi nkomo yehu se bonsu ene ne nkofo yi apake ka abegina ho oba ya oba beti na boache won ne se won tin hu fi ahenie ne ho etu na sori se ko bonsu do so na me so ne nsa etna se mo no akasa won kai se wo ma me atufo se akosi nkruma eni bonsu ba na so mbe ho a pe na wan so so mo fo musu nko na ne tina wo ko so so eti hono wodi ose ye oyo amana ankasa because we bonsu se no metima abona ankasa wodi ne kusu nya metima abom se me metin won se wodi ne afofo akọ jase ene chiame so a me je wotimi fa ma baby madam fosu no ne no entu ohia bambo se ne wo ka no no kre ohia bambo mame de mo ka ne nyina no na ade ba kwa mpese me kan se ehwe kuru ye wa na afu ya ohini bedi ade na se langas sem ede ne mo bebre abakuru so sisi a asuma si oso MP oso peso bedi obega ade me na so bebo mo ho ban no sisi a oso onje ska ode che because he ni ska bia wo ibedi akonya ne sisi a pe obey na adwe se me mane mbo me nsase ho ban obey nye langas anase me pass asema eno sa wa anya ma no di like obekọ nsase no so obekọ nsase wa ji amanfo sika obeji amanfo sika fe bedum no bi na di enugwase ye dey ebre me enugwase nso e ba ya bi kamia ma me na bi aka nti se me ka se me ya sa de ne pa ma sa MP boy na be bọ me ho ban ma me esa mboa bochi anabi bocha ka sampa o enso ya sampa o mate esi nya se ni panyin ko atire ba no so me ho se ma wo banyansa ni ampa nti na konya me bedi dache hene wadi awie efata no edu sasem no kana no kro nya sawo wa bi kwa no no asa atwa ne ho
na almost akofa pa akra na yakodi ni dembe se ba se okokonya akonya de oso de ba na ofa ma na no pasa mo no masa be ile free ni panye tie so bo ni pa no di receipt no di receipt am pa yeah yes ye ka chire Nadia Nana Jase Wacha Dadia enyo Amba Dadia tino ba ka je se Yase ebehwe Nana Jase Kada dia uma mexida dia O ko bi na kamini di Nana Jase no kra na meka chiro Nana Jase hwen wantwim condemn o o debi nyasa Nana nyasa hwen na wantwim ye ni nyasa obi na gas number 2 na camera bisa edi asem o de fankara na ma me o debi se nyonti na me ba ya mesrewa onu ko be hwe mesrewa ni wantu de me ko oba o se be hwe no ha ba cho o ko ma me ko ja kwan o se nyon ho na me ba ya me pa cho ha e kura me ja kwan Nana Jase me si me ja wo ya me keke ma mo bi ate me si me ja kwan yan ko ni ko ja kwan yo yan ko Ensuro bibi eni wa ene minya Jase hwehwe obehwehwe dadie mente me ho ase Hello. Just me who no cry ni ya mo shashe no. Hey. Nana Jase. Opeso twem condemn. Nana Jase peso twemi di. Enka me ya mage. Opepo ni some se hwe mama. Hey. Hiwi asepa he ni banyo. Hey. Hey. Na ona na Jase wenye obi afani na me. Adjoa Dadia. Dadia Boachoy. Bonsu. Eden ha wadwene. Wonu so wo ma ni pon na bobi di tu asesa no. Ha? Ede basem. Oni honum. Ede asem. Dadia. Tie. Boacheba, mane te boache se, memi bonsu. Me ba ha. Na mane te se Sabby nyado. En na ma Sabby, ye de mani pa ne fa man kraman. Ana men so me mo ati asese akonya me eni de ni kan do ade na de no panifo so de bonkum na age me ka kire bo ache no Bonsu ema woni ntra wonto me ka kire ema woni ntra wonto fifi aseko frimarisiko Daddy me bonsumi frifia nko mun frime ni so hon ko na mnya kwa tetina tetema bozu sa ni wan bu jira me ma dachi ni warning wo sa ni wan Ofisa mo ha kwa
me say me di me boshe so. O boshe ndi wadi so. Ma ye bibia. So nti na ka wo. Oh, so dia se. Oni ahemfie mpanyimfo ne na ahema mo ebekasa. Ne adi adedie no. Me ba na si so. Onwa hene. Ma di so wa sheme bo. Ene wadi so. Na me kra se di wasi adada me no. Ai. Me gidi yesi anso ya. Me sugar. So oba me na to aso. Oh, me taba. Na say ya me de. Enti no. Eh, wo ya de. Me so me di me bo hye so a se oba ko simkuruba. Ebe yo hene. Sisi we yo hene o magic asho bo se friend ya se friend no hene. Na no ma o pefia ba na odidi be sumi na so. Edua so ebe enyine be yima no. Ehwe ne sibia. What you say? Enti ne ya se friend no hene. Hene nemrem. Why? Yo, enti wo de mi jawa. Ti ani enwumre. Eya mi do. Me so sa. Enwumre masabo. Ku ya mi. Masaba. Enwumre. What? Ti say dia me hwe bibia wa yin. Why? Mate ti ani enwumre. Se mi si na hima so we ni. Apasin krumu. Why? What's your surprise me say? Hey, anyway, say one more, sir. Boy. Asamana na makachira wono ni danyame asese ana no maji wato asese chese wona woyo wo ene prekope mi danyame ase papa o chira nyame ya dum a ko bra na me fa nko chira mpanifo no bonzo mabre o wo ma me mabre wo sa hini yi ho woduma nko makasa wate eti wo chira entwentwe wo na ase kura na bra na me fa nko champanifo me sro wada roma wate mam me dofo me ba fefe na ko pode wati empa ibu awo e na aka ni say me si china machi me di me kuna fa no sa ko pani won na mako ko fo bene wo mam me ko me say ye wo ba papa ne wo ye da yasu nyina bum oduma nkoma tie yasam ko fo bene ho me ko ho nyina wo kura hiri ye ho mam oh ye wo ba papa ne wo hwe me say e ma no ka we ye di ne krokodi ade ti ada emfa ne ho e ma no me ya me say we da to kredi ne krokodi hene kra wo ko ware nkonwa yere abe ka me ho me ha me ho wo de wa anye sa wa ya de wate wa ya de Mami. Kesi. Emin Samri. O say kwan ko say me de me. People see come me agent na we dan no ho adwuma. Matia. Say me gina ha no ma. Fe na yi Daddy ni wa. Omba na fe ye de ni bone ne nsam kan wa hwe so a. Me gina che no mba so a me ntwem ho say me ko. Dabi. Mesero. Oh. We your hene. O hene de bu. Say we your hene won nante kwa nante so hene. Ma wo kasa anye so hene. O hene de o hene kasa basa. O hene nkonto kwa basa. Mesero. Sesi ya wo nkoku sesi na pani bi twam. Na okoti sesi ya ahene na bo. Me ba cho. Pesi. Mesero. Wada wroma. Emuwa wo mo. No mo fo mo mutu ne na mo. Wo mo pa ma wo mo ma na nya na se na me ba na nya. Wo go ka wo. Enka wo mo mesero. What are the Martin? So, Mbaba to me, I mean, no. I know maybe my year, Yanti. Minya, ni kura fan show. Yes, me see more. When nobody want more yet, when one more than I would be a baby. As a corner for when I am in Kawati. Okay, ma'am. I don't know shram, mammy. Yeah. Shut me pay your fair. Why here fat me bay? Now me bay and I'm no war back. No waje tata ni yeje tata ni ebe nyonkuro yi na ebo ya de enyi na ebe ya na munye ne tata ebe na efesa egwade ahini fatale baby boy ye di abusu enyi na komuti pen mu no odese bonsu na bonsu no ba yin se mesa akunyo no de mano se da abusu ase no abusu ase abante na dia asem na abusuan na no masia
What do I say? Dear someone, Hello, Benny for Miss Ramon Tankers here can't say. Both so would you huh? Just a minute, I may pray. Me talk card che. Me see fear a ditche. Nana, me this sketch. Met me who are brand any picture. A brand here, met me any picture, no. The picture the ube na mama no see I am a sha. I say me move my kasama na free me more. Meet you. See Jai no mame nana. Where you kete kra. It's you didn't see me the naba. At this time round there, me penny some will be called I be bono. More touch the keke. What's na? Jai Casatin in a party and a bra. I don't know ye. Yeah. Oh God. I did say, Zicasa and I'm a message for the camel.